Seda Emma Josie Kate's toothpaste. We love to see you smiling. Telecel connecting energies. And Afi Absa Bank, your story matter. Abra, Sija medo shase wa pwemante mu ya wahaya obekaya ebra na NPP amanyoko no mo ko premier no mo to abade ayu parliamentary candidate no. Ena yete se assembly si Pagre Boache Dankwa ono kasama aban no e wo Bambo Nsem. Ne constituency ono no ankasa contest bi ne sije. Abuakwa North, yeah. Na yetete se ne echese asema si wo hodo mo se yesi ebi mu krampo ebo odua ne ade nyina na sije wonim se omo chese fiti sabre na abato ne course besie ne no MPP delegates and 9 ewa abato mpetran so ahye wo nkwa na ehu na ebi mu keka ne se betumi aye sa adua na enkrofo kobo ye kotena konwa tuntum so kobo ye no eno ena amane ba ne sei na the Daily Democrat ena ebo ho amane wo de yi wasum ne ti asem wo mo chese se ye kasa nipa 9 na ahye wo nkwa nipa 9 ye koma semi no wo mo chese the first victim ya ono so so mususu se nam sa kosua aduabo ani ade e na ohwere nkwa no eye Imano Obri na ono ye police station chairman wo Sokode Dwaso ono achi na ba ko so efe no Kidi ono so New Tafo RC police station ho ne na wo na chese Madam Mariama ye ono so Wada Salam electoral area eto aso ya enra yira ya okan so ono so ye police station executive wono so ahwene kwa ewo nyinasin ye no so abato mpesua kro no aso na nna bi mu keka bomu de kwa kosise ene ese betumi aye sa de na ekoso ebra na omo ekwakoto aba na nim se wo mo chese nipa bese ahasane aduonum 350 ene ye delegates omo call paragraph nche kwaje se sika no edi kosua bodua no na emu no out of side 350 no emu 76 pe de to aba ne ma no enti se nse je nkrofo nsuru gujam enkrofo ti pai wom nkrofo yam sisi wom enye izi onipa 4 Eboboba who is next yeah say ade anan ya omunyina ya ayi delegate say wabuakwa north onyina na chese edin abobobo so onyina eto aso se no kra bi wo mudi a na sika no uji bi adua no wada ne numpokra na eyasem enti say da obokata ne chese ahemfo wo potem hodom no wo mmomode ansore omo so na de bi e waso mo ye wachire no asam na ye kan sa ehu sa uji bi e yehu because any partner nyina ye police influence so ye delegates polling station executives wo mu nyina so so mo kwaji sika ni bi edi kosua ne ye de omo beye na we no me hu ni se wo ye unya akwara ne ya becheche se kone kobodua CJ me na wo ma me 5000 Ghana sika meji menye untumi nhyame se me modua no enti the either se menye mekwakotoma ba anase meji batimi modua no enti eno ne de ekoso ewo New Jabe North abato mpesua no so asi me si New Jabe we Abuakwa North sorry Abuakwa North abato mpesua no so ya say no Irapa Boache Dankwa mfoni da ha na Jeff Kunadu Eastern Regional Chairman MPP ono so mfoni da ha na Mampani na Nando Dankwa Kufu Adom mfoni so da ha Paragraph no munya no anka mebisa no ba de sade bia o ti radio bi so na Paragraph no pay ka mebisa no nsise ya na wo sa ni sika no a wode ema delegate no Messi mabisa o se sika ne de ene se ne se de yate no but on de onim kosua duabo bia sa no no ka se enti wa nkantam in fact sika no Dominic mo mo dia mo fa paragraph no si yes mo fa nipa 4 so ena ahwe mo nkwa ho yo wo CJ we will jisika bia we de bekwa na awende yemfanya asua de delegates eni wo mo a maje no ni madi meje so mentoma me kai ba ku bia front place out ono no de ende eno ye ndis mo no TV no fa ma wo ma hunu TV na twiri hoyi mi wini a mo mefa CJ wani de be hu kena ne momo nanzu woni TV flat screen yi gboyi ne gudem enti mo de munyina mo be hu se bobo ho munyina mo se gu ho mo toma me wini wi a mo mefa wan bi ni no sisa na de ko ni ba bi ahu nti no ha dwen delegates munya hye o na mo de hu sa manyofo ye bedi musika na no ene ne nipa na setisa sentisa eye hu setisa sentisa ye hu na ba bi krompa na bi obi awa ne yare na ka bi onipa na obefi mu dada be sade wo ye nya sinkoana mo amugitum sa mo di kosua bodua ne de ye se sensem mo komu te se je Daily Democrat ani masama wode abanie na ma men san fa won de custodian mu na eja so ne da NDC amanyoko ni mu no eja dam ewo enkan ha
na da bokrata yi ebo ho amane wo ne fa etoso mienu ne nyina ene se almost chese regional chairman no campaign team na ebe ye adwuma no wa chese wapamo campaign team ne nyina osije wapamo mu nyina na se na no mu committee July 4th no omu committee ewola ye party regional office na hɔ ne yɛsɛ ne ntɔkwakora paye regional chairman Emmanuel Niashimo na ye regional women organizer Felicia Mekwa Ibote ena te so mde kɔbɔ ani na amania da bɔkra te kyɛ sɛ wakeka bom no kyerɛ sɛ regional chairman no na sɛ osi kwan sɛ ɔma regional women organizer no enyema bia kokɔkɔkɔ eba no motorbikes bia na ɛwɔ sɛ kosege abaton pesua no so na obo ye campaign ya ade no na kyɛ sɛ asɛntiase mama me yɛ so bɛka ho asɛm ɛno ɛna kyɛ sɛ menti be ho asetisi mu a ɛde kokodu ba bia duro no enti sɛ ne dia ɔmo kyɛ sɛ party na hwɛ yi atitu ne kan ha sei no ani bre yɛ ɔmo so ɔmo de kɔ abato no ɛne ade no entitimu na bɛba abna memenda no senso memenda no na owura Emmanuel Ashimo oposi niema bi won status ne adea say asenka ha no nsem wa in fact on the press release kra by abeka say be to your platform no eso release no any kan CJ any we 13th July 2024. Ignore the old video being circulated on social media. My attention has been drawn to a video being circulated on social media concerning me. I wish to state explicitly that the purported video is an old video. The said circulation of the videos are just one of the mischievous attempts to cause disaffection and ridicule for my person and bring me into disrepute among the rank and file of the great NDC, including the public. I say, it must be pointed out that I am very much focused on making sure that the NDC wins 25 parliamentary seats in the Greater Accra region, and by extension, His Excellency John Dramani Mahama, with his able running mate Professor Jena Nopokwajiman, to rescue Ghana come December 7th. The great NDC and the public is advised to ignore the mischief. In fact, in the amount of the status, I say, as a kutia bin a warbo, I say within the party, and confirm your party, I say, one peso, one bonyo, ne chairmanship, no award, you know. Sansam, one two regional executive election here, Sansam no hosa, Obaka Kofobi corn, office crack, we are honeymo, some say honeymo today, and also acquaintance and be. Ayo, Tizije, Abu Baba, so almost in Nano Summit, no more Kowalano. Emisem a motorbike hu sensem no ana ya kasakasa no ene ne chairman Ashimo keka na dwen kire women organizer no e frɛ na ja woni mema atem de de bi omo de bo ma yi bie keka ne nyina ka na hye mam no so hwe nso hye egu chairman so na chairman dwala de ne sakeka no ne ade a nti no ejadam Greater Accra NDC da bokrata the custodian na ebo amane nti ba bia anyoye baby anyo ye ni nyina no ye fi se me waso mo hwe ho asem ka na me fa kwa Republic Press mu na Dr. Brenner Champon ye so afọ no hwe enuane ani kwadwuma so wo no so na emra se bedwani ye wo abetifi abaton pesua so seje wate ne ho asim na wahya se wasojaman abaton pesua no so ya wakoka ye rapa yo se na mahagide na no ayeko asojaman yi so no so ena ejina se parliamentary aspirant e de ma MPP amanyoko no o makosi ahemfo ka bia wo mufo e won potem won mo de tuo mani mu ni party manu so asia etwom hia enkabo mehia na eso ne regional executives no so na aka to aba no agye se Eastern region de Dr. Bernard Champon so wa utese ba bia obekọ a omo ebo modin aginja ase hofo ni na omaka bo ma ye dwumaden e de aboa Enti Republic Press aka ho asem na sije ma ho so bi wo ha no ma no krenie enye arehosem de bata ya arehosem ma me se ukọ enkokọ Methodist JHS omo chese school building no esa adani owuam na enkokọ Methodist anopa me ken kan so na me se enkokọ Methodist o dabi ensese dru ha Yera ya wusu ado Yera Frimpong Joseph Frimpong uye MP ena ya wusu ado ya bankrate pani eni atitse bia mo won kokko ni kwamman mu no ensase Methodist JHS dru sam pempenso we state wo na nya school so ase wa abotan so ohwe Methodist wo no ma school na ase wa abotan so ache se ehwo na nkwada ikotena suade we de enimposin ka bada obakrata mu nti esre enkokwa akandifo ne kokwa mpanyifo muni ho dwuma mayen why na we insase ba papers mu kra eyenim guase why enti sije no soso ho amane bo eno no de akai de dodo na ya bobo mu amane na ndan ya na abukari otoso mienu
na ode abasobo ma Dr. Mahmoud Baumia ne campaign a wahase abosome bebrebe nyina yi Yana Abukari yo tusum ye no se atemdidi nim adapa atwa nim se wose na ni age se de Dr. Baumia ne campaign no nti won kwaso saa no momode anso se na chitafo so edi na chi nyina no obemmo so aye campaign no se de a wono akasa no na aboa ama aja ahunidie abaga na manyo semu ne nkoya atemdidi ne mum no de na obetumi aye ede na waye bra onya kwanya no eno na wase Ghana fo ne mpanyifo de gu ho no mo na o manfo so gina so eto wo maba nti si de delegate ani mu ha enso amane a wode aba eno no yera Richard Ahiagba say unfortunate cra hotels here ye ka ho asem you know communications director Edma MPP na chese sasem na asie ene senate so gina ye wo masise wo mo atwea sensen so mo eton hotels no wose no krenie unfortunate but the was ba no na aba enti the bokata daily guide mu so amane a ode aba eno no ase je hu se Trump over the weekend obi nyamenko a nyamenko to share ni picture that the new publisher ni ya na so moja na pram ni say ya ko Pennsylvania eka kete se to na o message na ko kan obi so to ma ne hwe ne nkwa wo e kan obi na na o ma cha branch be friend crooks o mo so no na che se wodi sa adwuma ne no da worker tay so e ka ho ama bo ho ama ne na so man pani che se ewura samabu ginapo na enkonkwo hwe energy ministry no won fa sa cabinet role no enka ne de ho na won hwe on ma ewura Herbert Crapper so ne de eto aso nti the new publisher eno so ho asem apostle engineer apostle Kwadwosafo na Dr. Matthew Opoku Prempe ene Gomua Central MPP mrasebedwani ono aso ene yo parliamentary candidates ye mame nana eyia na cheso omakwa kwakotia apostle Kwadwosafo ene watu omofo se ndia wo babia se akonwa to wo fie aprapra ni ade na kodanim emfidodo a MPP atena so no se eto de bia ya na edu mpempe so se yahudi aba ene sa eniema no so no party nation so mo de enkabom ene be ko manim sa se enkabom ene adwumaden ena ebeboa na sa 8 na MPP peso breaking no omatumia breaking enti fodi ni da ha Dr. Matthew Opoku Prempa bonimu ase ya ochia apostle Dr. Kwadwosafo ewo da wakati eni mu a eno so eka ho asem omampani da John Dramani Mahama so chese nipa bi na mokeka se no de ne tuma kobo Russia for dia no ene wo kwakwaje mu afiri wo mo nchen na sika mu ano de aba be ne campaign chese eno na bi mo de nam gidigidi chese sema enimu de omu hunu dante da ne nyina ne say ne buka wo twere ye my first good detail ya chese wo twere ye na Russia for a translate ko mo krom kasa mu so a mo pa ho ntoma no mo frɛ no na no ano no mo de papa yi ade akwakoso ne kon say wo no krampo no woni hu bi na wo kwakwaji sika wo mo nchen na no maame Joyce Bawa Mokteri chese no kra bi anim ya trosem enye no kra da so mampani da Mahama ene Russia ban no anase Russia for akomontoma ba no ekwaji sika de abaye bibi nto se osem a mukosi oba bia montoma adwumanya no kra we na unse ye wo election yenti we no de be na mu se ya na mo so ban so no ma ba mu ntem no ma be ya no ahun se de be ya asembode no enwurawura nkrofo sum asampo no ma ba nti Joyce moni adwuma why nti da bokata ya eba ye CJ ehana me de ebewie na